Yewra National Cathedral, $58 million ne beba say no. Yewra, se nipa no oya sofo oya nanao. Bi nipa no bibi oya bia no sa amana na de mentiase. Yewra hwehwem na yesikai no free 4 cities. No kodru 16 and 17. Oya dan nkodumasu ya me nkoka ho asem. Nye ne maye bre. Na sa abato we de se bi beba kwakoto aba na obenya dodo se sa abato we de me hu bi da. Na papa yi aga na fo baye na dom a otewe na yire ofri. Onya bunu ni. Nyon ne wo chambers. Nti aba ne adwumabadu ne nananom ye hwehwa ma menhema no be pia ya yanyere yentimi nkofa ma. Adwumabadu anti yi ote se ba ma ayo manaki bia famfa kwan no so. Osono kokrokofo. Wenra na no. Hu se na babodom pem. Dwana wasiri wo Kumasi hiem ho no. Dwana wasisi ba bi a mentimi nka no. Yewra pesa usibi sande sunwane yo tachiman yo. Bono ha ye Council of State member aye mienua na nasumangene na binemen kwato na nanama mangene na manhema a be wo yentem ngai na bi nkwato ya ye commission regional commissioner na bi nkwato minister chieftaincy na bi nkwe na nkwato MP4 a be wo ha nyina abane sinemu Nchira municipal chief executives, metropolitan district chief executives, party mpenimfo ha titro ni odibenim wo bono ha onimonyamfo nyameche maafo na binkoto abanim fo abawa nyina na nanom na adehye wedi kano mejina na nanom ananim amayewura akwa abasronko se nyame ye na dom samanfo obefo aso obefa abanyai o hwamfie be 5 months die na ya hu so okwa apro na nne ye de ayede abaso we ye danase Ghana amamra no brano Ghana for Kosinanim, Fie Naibia, Ekoyi Candy 4, Sir President, MP4, Abebe Dibenim, Fie Nai. Na 2024, Emrabe Quatono, na Binumbe, Ghana, no obey say, and the Debian can say Ghana for you in any Pabaqui, but to Babe, we are Bebe Pajan say, nobody are busy from Boko. Na 2024 elections in a dear. Media kusi se Kwame Nkrumah abreso me mangubi buzi asokra ne nsa sese nne na sa abato we de se bi baba kwakoto aba na obenya dodo se sa abato we de me hu bi da nke se Ghana fo be ko osinanim no betoma ye wrai oye yase oye yakonta oye yadamfo Kwana befa so to man ye ni se ye mu bi ye tietia ne ye ni se obenya de na afi we dan ko anjo madu man ko kabi ne manya asam nso na nim se o da obenya etimra onya ye no anya ngonwa na mo man susu se obenya ne bebrebe se na onya ye enti na aba ha na che se ye ni age se ya yakonta na etimi Ghana for ashe na ni monyam sei oduru ba bi abebono fo na na wonkwaje bi maye e wo bono ha na se bono de ensro ho a me pesa bono ni bia nwinwi na papa yi aga na fo baye na dom a otewe na yire ofri onya bono ni nyon ne wo chambers nti aba ne adwumabadu ne nananom ye hwehwa ma menhema no be pia ya yanyere yentimi nkofa ma abonofo de wesa mre aba na oro beda yase a bi ode be ma ye bia ye be de ye begye na me komanim no oba betena so no nkyere ye obobo ekanifo no yewra minister local government chieftaincy enananom odemaya ha ayi trade odemaya no ho a ode bi gold board abaye anwasami amfa maye
nye yewura Rick aje ni wo we nka sa me boba ade besan na mom ye da na se obobodini no na amma ye dini anya dankam na ma te se onwie ye de nti se kwase ye ho no abnofo no bi ni hyehyem onye de otimi a onye de onfa ben hye baabi emma ye se be ya abono no so ebetimi akonanim na me kan kura no minja ahafofo mfrim eye agric minister na ne yanya bono ahafo me adwombadu antie be ye se be chem bono na ahafo ngobono sa na wa ahafo nti ahafo na abede ma yewura minister na ho no agric minister ono so nka no ho bi me da na se yewura ade a obaaye a ode asiwani so pa me eyem de oduru ba bia niema no yete bi bebre be we ayesei sabio me unim adwuma na anyo no ye de bibi a ye hwehwe ne se ukase sabio bia ye bibi na ontene a evidence na ebe bisa se ewo he wan fa made a ende wasem no ye be de ye bebo agu ye wura sa de we Ghana for anu ye ba wa bankasiem no National House of Chiefs Standing Committee kan ho bi ema ye de to wanim se Ghana for sa de no be hwe pa besika no ma wani nkɔ ho obi ye bibi kane na anye ye ya emra kwan bi ya ode ne be fa no fa so anyombadu antie yi o te se ba ma ayo ma nakibia fa mfa kwan no so na pepe yo na nya de enkoso ye wura ya kan sei ne ye nka se sabio ye nim se ne osite ye mpese bi onye bone de a ma ye mfa ye nsan ye de enka no na sa mre manya kwan na me kasa me sreti tro osono kokrokofo when run na no who say na babo dompem be ko baby e me chairman wine entwi bi boss ya ko nya sa mpana sempa na mpana sema me nkasa due process onye adwuma sabio ntuwe be kasa bi ama ye bibi na onya emra na ma ho kwane se ye nye de nhwehwem me nkasa se be fa bi so ye MPP ni na ba bi a ofri bia Ghana ni me nkasa bi no be ni akire enkoye de enkoboa no nkohwe se ne na asem esitie na mom ye wura minority leader eye lawyer kase ba ako afanyo marking honorable we embra ba ko yoko na ba ko boa benua no na nhu se babia na ote no na okure ni na mempe because oya panyin kase minority leader nipa nyina na bebenya saa enemonyam no da opesa okoba bi saa no nso no o mama sote mamma memrantia no de akonwa ayede adi nachi na okwa akwatena so ede amam na se be ya menkohu se ba bia ote no na mekodi ho yawo na yewura maka ne sei pepe ye no de yewura nsuro bia anim se usuro bi na wanye ne se ne esipata yewura emwaye yewura nimse ogusu a wo ye niema no yewura National Cathedral $58 million ne beba sey no yewura se nipa no oye sofuo oye nanao bi nipa no bibi oye bia no sa amana na de mentiase yewura hwehwem ma bia meka nkire o se ade na nkoye nti no nhwehwem eba sa ade Ghana fo ye bedi ho yawo yewura hwehwem ba bia se wache madam fo chairman wine menka se wo no wache no emra no de na enam so eye chairman wine a sofo onchane chairman wine nana onchane chairman wine na esese mra no de ekoba bia yewura ade ba ko a wo ba ye nkyere wo ye am de aka ho asem da appointment no yewura abane bia babeto so a JJ Rollins yewura kofo yewura Tamils o pencil number 1
Nana Akufo-Addo aban bia ba mrante na mabawa oyibe yewura now the ode na de aye dutwam mrante na mabawa no yewura wa hye ye ni monyam papa na nsem bi ni pese ba kire se me ise menya mrante bio nso refuse in the name of Jesus Christ yewura ndaso ya mrante na nti mrante no yewura ye da wase ye da wase no na ye hye obo se ye be konkodene ya boa o se be ya wamambo no obede obekoso na maka ni say no bia a bede bi amaw so free bono ofri asante ba bia ofri Ghana bia no obeye ni ye wanye ni ye dia daache be ka se beto be sa frewa ene de Wuntumi nkoka bibia o ye wura maka ni say awie ade pa yem de obaye waye a oyem de me Ghana besika sem edru ba bia agye mbadu antoso mienu aya nipa bentie miye aya na be fi se aya na nkofa wahu jaja onhwa ansa na agere na agere na yesikai no free 4 cities no kodru 16 and 17 oya da na nkoduma su ya me nkoka ho asem nye ne ma ye bre nkoka eno nkyere sem pepati bi o yewura sikasem no mammo wabaswa ne nye bonua ye ni mammo wabaswa yewura oba ye ba bi ofri na anu ada e ko China no nhu say ye be 16.2 16.5 nkoba beduru ya na nhwe mfo no so a 10.29 yewura saade na waye no binim gidi se eye bibi keke yewura bra ye brega na ha nyina ye saade no yewura mamenye mfanto ho keto bi na makomanim menkyere yewura ne nnua ba bi yetu kwan ko China na anu ada ye kwa ya nsika ne koloko ye mbo nnua ba na bosia yewura ye ba ye nje abrochire ho China ho no nje ne dollars o ye ba ye se ne wasi atoto sika no mitua all $100 obagi cedis yewura ade wey mami ngu bi da o se Ghana ni wo de ne ka wo tua dollars wala menje dollars no na mo mpe cedis eno ne akofa asem ya ba o ato ade na oye no na yewura meka kakra bi aka ho abrochirefo no ba kan bibi se kwana ofaso a okofom no anhwe ebeduru ba bi no ne niam beto ma ye na nanom ne ade no bentimi nyobiu abrochirefo banye steady breya bre saasase we so saa sikai na ne etimi ogina de maya aba na be kan nipa ne dodo no ye wo Ghana ha o ye nyina ne ebenya sabio visa ne ye de ekọ amanone yewura me de amenkwa bi ne ba ya sa twentwane so no me de amenkwa ne ba nya adwene yewura wo de bekwa this year the end of the year fact of 5 cities next year wo betim kura amananya 1 is to 1 yewura me twane o du no mani so yewura da beto 8 no ba bia wo bia security for no mabanchem maba be fa wa hye akire ede wa akọ 1 kilometer for free bia njemhwe yewura ne yesro no se wada roma wo ba hwe na saa ade asidi na agina no wo betimi amana stabilize wo ba mana gina na enkoge yensem na yenkoka sa Ghana for no kwa no ye pagya saa de na ye ni wo ho yiro ho wakon kodene yewura me komanim no ade amesrew niema eyemiensa na anan nwie pe na masem no nde akwa wiye yewura ya hinkro no abonofo baako eyesunyana ya hinkro baako eyetachiman yewura saa hinkro mienu so obetim kura mienu no wonka se mpadufo de a mienu no nyina nkra yo mpesenka dwana wasi bi wo kekos dwana
wasiri wo Kumasi hiem ho no dwana wasisi ba bi a mentumi nka no yewra mpesa usibi sende sunyane yo tachima yo nanka nnua ba no Lord na Mahama nanka yemfa ne dine ntoso se beya da chin se woni wa obia be hu se yenya yakonta yenya yadamfo saadie otumi de ye maaye ema ye de oba ahema ne dine toso yewrade we anka yi nnua ba no ne nka ho asem oyire ne nka ho asem we die nana no ne ye caucus meeting ne ye say ye de yes saadie we maaye yewra nde Jumbo Aqualis, Miss Paris, X-Men, Fresh Soap, Bella, Life Boy, Magico, Nakesiane Nketwa, Alata Semina, Imperial Leather, Maya, Blinko, Sunlight, NFA, Hello, Emano so Sawako feature na wa wanya line no, Yas Pad, Proper Pad, Soft Care Pad, Next Pad, Play Me Pad, Momo, Blessing Pad, you want different colors, comfits. And Matia Mokwa one so no comfort pad no and also you will be ewa yaso ye disinfectant Dettol no so you will mu assault to assault you will mother Dettol Camel small medium and a large original Dettol and kwala pampers no so de QT JK soft care na kesie ne nketwa ne na dantemu sweet baby pull up sunny pampers blimmy pampers 7 now pair wipe so de you will soft care wipe tamine halitosis aje will say aboswana. Ye dealing all kinds of Pepsodent 123, Pepsodent Charcoal, Close Up, Charlie, Tigard, and Angola. And Tuntumo Howard Demuswa. Ya want the queer enemy spray, Sasso, Fatala, Heaven. Fast kick. Sawo bekoto de tacha otu sperere so de. Tiro no so ho. Coco, Pride, Natural, The Lords, Soft Care, and a Nadva Tiro. And ye toilet roll. And tadina ye fiama usia. And kikawano edasu amuana. Parazone ehiyamau. Mada Parazone. Small and a big size. Bling Parazone. Small and a big size. Se uwa chichini benche na Wuntumi ba yasu ya. De hiane sa obefreye. And your man yebe package de kama near the ascende. We accept Momo. Yeji Momo. Wobetumi free day by day enterprise. Ewa umatu for iso 0544 644 852. A day by day enterprise ana. Ya to say who ye don't come me. Don't come me. Atu Flabo. She day by day enterprise. Ewa tachimai. Sunyai station. Abronsai na ewa achire ho peno. Day by day so. Ye kankra atu Flabo. Day by day enterprise. Can do spirit. Day by day soap. And never wonder baby. Atu Flabo. Every day different.